Pakyɛw mehyiaa bɛrima bi yɛfrɛ no Kwabena Nkum. Ei! 12 years nie. Nkum ɔbɔbɔ. Ɔsi wei de nye nkum ɔbɔbɔ no aho. Pakyɛw daabi. Ah wei deɛ ɔfe nso nkum. Pakyɛw. Na ɔyɛ deɛ adwuma. Pakyɛw ɔbaa hɔ no deɛ na ɔyɛ agric adwuma. Ah na wei deɛ nye wei. Na sisi yɛ deɛ ɔyɛ electrician. Okay. Yɛntie o. Pakyɛw 12 years no mene no kuta nkwadaa 3. Ɔwa, ɔbɛhuu me, m'abusuafoɔ yɛɛ me ho adeɛ. Na berɛ a ɔhuu me na ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ mɛware no deɛ a, ɔpɛ sɛ ɔsi fie wɔ yɛn kurom hɔnom. Na meka kyerɛɛ no sɛ, Yoo, mate. Na me wɔfa me wɔ asase a ɛno ne boɔ no wɔ fam nti, ɔpɛ a ɔma menye me wɔfa mo deɛ no bi ma no. Ɛna ɔse yoo, nti megyee asase no bi wɔ me wɔfa mo hɔ de maa no maa no sii fie no. Nti me ne no kuta nkwadaa tree. Nti ɛbɛyɛ sɛ 3 years nie. Ɛna kasakasa baa me ne no ntam. Nti na na ɛyɛ Sunday mekɔɔ dwam. Mekɔ dwam ara na obi frɛɛ me sɛ me nneɛma nyinaa agu abɔnten. Wa ampa mebaeɛ na wayi me nneɛma nyinaa ato agu abɔnten, apam nkwadaa no nyinaa asi abɔnten. Nti maame kɔka kyerɛɛ kurom hɔ kɔmɛtiifoɔ na wɔbɛka kyerɛɛ no, mpakyɛ nneɛma no wamma wɔn amfa angu hɔ. Ɛgu hɔ ara ma ade kyee. Mekɔbɔɔ me papa amanneɛ, me papa nso bɛkaeɛ a wantie. Nti mehwɛ deɛ na ɔreyɛ no a, Tɛ woyɛɛ yɛ a na wɔbo wo. Ɔbo me ama m'ani kosua nyinaa mogya daa so. Nti baabi a w'ani no ɛhɔ adeda tuntum nyinaa borɔ na ɔbo wo. Mpakyɛ ae. Nti akyire mehu sɛ sɛ mantwe me ho a. Ayɛ asɛm o. Bɛma no aboa mu ani si ayɛ tuntum saa. Nti na awɔtwe bi otumi bo mprɛ sɛn. Mpakyɛ bi a me ne no wɔ hɔnom anwummere sei a, na sɛ ɔnya kɔ a, na ɔde ataadeɛ asɛn ne kɔn ho. Nti bi a ɔkɔ a, ɔbɛhyɛ mu a, bɛyɛ 12 mehwɛ na sɛ ɔmma a na mato pono. Sɛ metum na sɛ ɔba a, ɔbisa me sɛ dɛn nti na metuu pono na me nso dadaada na womma nti na metuu pono. Meyɛeɛ a, na wato ahyɛ me so. Na wabo wo. Na wabo me. Wo ne no awo sɛn? Mpakyɛ me ne no kuta nkwadaa tre. Aburo no mu a na mode woo tre no. Mpakyɛ ae. Yɛntie o. Mpakyɛ nti mehwɛ deɛ na ɛkɔ na wayɛ n'adwene sɛ awale no ara na ɔnwale me bio nti ɛma ne gyaa me awareɛ ɔde nsa kɔmaa me papa sɛ wagyaa me awareɛ nti me papa mmɛfa me mfiri fie hɔ ɛna me papa sɛ ɔbɛfa me ne nkwadaa tere no nka me ho. Mpakyɛ ae bɛrima na ɛde nsa kɔɔeɛ. Ɛsɛ wɔgyaa me awareɛ. Ɔno kaa sɛ menkɔtɔ nsa mmra na menyɛ awareɛ. Na mese me menkɔ akyima na menyɛ sika mfa nkɔtɔ nsa sɛ mede ba abɛgyaa awareɛ. Nti sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgyaa me awareɛ deɛ a, ɔno ara ntɔ nsa no mfa nkɔgyaa me wɔ me papa hɔ. Ampa ara, ɔkɔtɔɔ nsa no frɛɛ ne nua baako wɔ Goromɛsa maa no bɛkaa ne ho wɔ ha maa wɔde nsa no kɔmaa me papa sɛ ɔnnye nsa no ɔntu ngu sɛ wɔagyaa me awareɛ. Nti mehwɛeɛ na ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔbu me kwasea. Efie nso wɔasi awie a me ne no tim nti wɔyɛ n'adwene sɛ wɔbɛtɔn ne fie no. Ɛna mede asɛm no kɔɔ ɔfe nso court sɛ mede ba abɛdan wɔn. Sɛ ɔne mo kita saa nkwadaa tre no deɛ ɛneɛ saa deɛ ɛdan no ɔnkyɛ no ɔne ɔmfa me ne nkwadaa no kyɛfa mma yɛn. Nti yɛkɔ asɛm no kɔdaa court hɔ nom mehwɛ deɛ na wɔyɛ no a na mesuro akyire na meka kyerɛɛ me wɔfa me na me wɔfa mo faa lawyer maa me na ɔno nso faa lawyer no bi. Nti yɛbɔɔ asɛm no ara 2 years. Nti 2 years time no na magistrate no a ɔwɔ hɔ no buaa asɛm no sɛ efie no kɔɔtofoɔ no mɛkyɛ mmienu na ɔnsum me sika wɔ 150 million na nkwadaa no nso bosome bia wɔn wɔn sika 4 million na me me mekɔ akyi na memfa nsupporto nkwadaa no adidie no. Ɛna mesu yi o. Nti ada no a wɔn pass judgement no mehu me lawyer no sɛ nka me lawyer no ɛmfa ɛnyɛ paper no ma magistrate no kaa sɛ menkɔhu me lawyer ne register no na wɔn bɛbɔ paper bi ama me. Nti metwɛn me lawyer no ano ɔso ayɛ busy nti menkɔ akyire memfrɛ no na mesu yi o. Nti ada na mamfrɛ no ade kyeɛ na mefrɛ me lawyer na ɔka kyerɛ no sɛ menya abotere ma na paper no adwuma wɔ ho. Nti dii bɛyɛ sɛ 3 days na mesan frɛ nti na metae frɛ no. Nti paper no mu no dii bɛyɛ sɛ 2 months. Nti da baako mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me sɛ memmra mmɛgye paper no wɔ adum. Ɛna mese mekɔ akyini na wɔse ne mehu obi mmɛgye nti ampa mebɔɔ me wɔfa amanneɛ na me wɔfa kɔgyee paper no na yɛde baeɛ. Nti yɛde paper no baeɛ no paper asɛm no a na ɛwɔ paper no mu no ɛne deɛ magistrate no kaeɛ na difference wɔ mu. Ɛna mefrɛɛ me lawyer no ka kyerɛɛ no sɛ asɛm no magistrate no kaeɛ ne deɛ ɛwɔ paper no mu no ɛnyɛ adekorɔ. Ɛna ɔse adɛn na meka saa? Ɛna mese paper no mu no wɔatwerɛ sɛ dan no, yɛntɔn dan no na yɛnkyɛ sika no. Me nso so mekaa sɛ mepɛ baabi ne me mma na atena, manka sɛ wɔmmɛgya me ma mentɔn efie no. Enti mente ase. Ɛna ɔse ah, judgement no aba no saa na ɛte. Na mese daabi, nyɛ saa na ɛte. Na na mete obi asɛm no, papa no ɔkaeɛ no, ɔkaa no twii. Nti nyɛ saa na ɛte. Nti me lawyer no se ade nti na me challenge na me na mebɛkyɛ no adwuma a na na ɔkatee no. Nti me nso mante aseɛ. Ɛna mekɔɔ kɔɔto kɔhwehwɛɛ magistrate no fie. Ɛna obi kyerɛɛ me na mekɔɔ na mekɔde asɛm no kɔtoo n'anim. Na obisaa me sɛ paper no ɛbaeɛ ne wɛn? Ɛna mede judgement no kyerɛɛ no. Na papa no bisaa me sɛ me lawyer no number wɛn? Na ɔgyeeɛ na mebɔɔ ne din kyerɛɛ no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ akyire mɛte ne nka. Na papa no de ne number maa me sɛ awia bɔtu ade kye na sɛ wɔtu a memfrɛ no. Nti ampa ade kye yɛbɔɔ tu no mefrɛ no ɔka kyerɛ no sɛ menhyia no wɔ Finso kɔɔto hɔ no na mesan kɔɔ kɔɔto hɔ. Nti mekɔɔ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me lawyer no akasa nti menkɔ. Lawyer no bɛfrɛ me na wɔama me date ne yɛakɔ akɔkyɛ dan na mesu yoo. Nti dabi na yɛ Thursday na mewɔ akyima na lawyer no frɛ me sɛ menhyia no wɔ Finso kɔɔto hɔ. Nti mekɔhyia no wɔ Finso kɔɔto hɔ me lawyer se ah me mama no adi me hɔ ya na mese bra adɛn? Ɔse ae dɛn nti na mɛkɔ akɔ report no wɔ magistrate no hɔ nom na Eh, biribi aba na sɛ mente ase na mese wɔn na paase judgement no. Sɛdeɛ ɔkaa no, nyɛ saa na paper no mu wɔ. Me so fie no, mempɛ sɛ yɛbɛtɔn dan no. Nti mo deɛ monkyɛ na memfa me, me ne me mma kyɛfa ma yɛn, ne yɛmpɛ baabi ntena. Menkaa sɛ mepɛ sika no. Na lɔya no se, ae, sɛ wɔn kyɛ sika no, sika no mu ɔdu. Ɛnyɛ saa so so asɛm ampene a, paper no mu no, ɛwɔ mu sɛ bɛrima no nko ara na ɛbɛtumi atɔ fie no. Bɛrima no bɛtumi atua me, me, me half ama me. Na ɔbarima no afa fie no nyinaa na me makɔ akɔgye half plot wɔ baabi asi bi na me se ɛnɛ yɛhɔ plot wonim baabi a aduru akɔhyɛ wura mu nohoa mentumi nti wo deɛ mo deɛ monkyɛ na sɛ fɛnse wɔ koraa mede bɛto me deɛ mu na me ne me mma no anya asomdwie mekaeɛ a me lɔya no ante aseɛ ɛna mesan kɔɔ magistrate no fie hɔ biom ɛna mesan kaka kyerɛ no sɛ asɛm sei na me lɔya no aka ɛna ɔse wate wɔbɛfrɛ register no ne me lɔya no nyinaa nti wɔbɛfrɛ register ne lɔya no nyinaa no mante ne nka biom Mesan kɔ court hɔ nom a, wɔn nso wɔtu kwan kakra kɔdi three months wɔ aburokyire. Metwaa kwan saa na menya no, ɛna lɔya no, me maame ka kyerɛ me sɛ ɔnim lɔya no papa fie nti meɛnkɔ. Okay. Ɔba nti eh, sɛ na wɔ court hɔ sɛ na magistrate na ɔka twi. Mpakyɛ ae. Wɔn ɔpaase judgement de asɛm na ɔka pɔten. Mpakyɛ ɔfaa paper no na ɔse Wɔn a wɔwɔ ɛɛ kɔɔto ha nyinaa, wɔntie saa asɛm wei sei bi. Na asɛm wei a ɔba abɛka yi, aba abɛda kɔɔto hɔ nom 2 years nie. Maame bi a yɛfrɛ no Cynthia Konadu ne Kwabena yi nkum awale asɛm nti nɛ asɛm no aba awie a ɔba abɛpaase judgement no. Ɛna ɔse Ghana mmara mu no, sɛ ɔware ɔbaa na sɛ ɔne no wo nkwadaa na sɛ agyapadeɛ wɔ mu a, sɛ ɔbaa no sika wɔ mu o, sɛ ne sika nni mu o, waboa wo adidie, wasan ne wo awo nkwadaa, enti ɛdan no. Kɔɔto mmara kyerɛ sɛ nkɔkyɛ mmienu pɛpɛɛpɛ, obiara mfa 50-50 na ɔnsu me mpata sika 150 million, ɛyɛ first sika no, ne nkwadaa no nso so bosome biara wɔn wɔn 4 million na mefa nhwɛ nkwadaa no adidie no. Na ɛnam sɛ nkwadaa no yɛ papa no mma no nti no, ɛda nkwadaa no pɛ sɛ wɔn kɔ wɔn papa nkyɛn bi, wɔn tumi kɔ. Saa na papa nso pɛ, time bi a papa no pɛ sɛ ne mma ba ne wɔn nkyɛn no, papa no bɛtumi ama nkwadaa no aba ne nkyɛn a mentumi nsi ho kwan, ɛnam sɛ mate. Na ɔse maame, w'asɛm no maka awie, fi nnɛ kɔ, kɔ mma kɔɔto yɛ bio, kɔ lɔya hɔ ne kɔɔto register hɔ, deɛ aka nyinaa hyɛ wɔn nsa. Na kyerɛ sɛ, sɛ mete w'asɛm sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ monkɔkyɛm 50-50 na wofa wo part na bɛma nso mfa ne part, wanka tɔn asɛm. Mpakyɛw, daabi. Na kyerɛ sɛ problem wɔ registrar hɔ, ɔne lawyer hɔ. Sɛ tɔn aba paper no so deɛ a, fi sɛ judge apaase judgement sɛ yɛnkɔkyɛm 50-50 na obi amfa no part deɛ a, problem no wɔ registrar ɛne lawyer ne hɔ. Ɛyɛ tiatiatiatiatia. Na eh, mpata sika no wɔde ama wo 15,000 wɔde ama wo. Mpakyɛw mpata sika no na mma ne nkwadaa no adidi sika no nti me maame maame kɔɔ kɔɔto hɔ ɛkɔka kyerɛɛ register no sɛ sisi a me lawyer se asɛm no ɔnni mu biom nti kwan bɛn na yɛbɛfa so a me nsa bɛka mpata sika ne fie no kyɛ no na register no ka kyerɛ me sɛ sɛ mampena ma wɔn antɔ ne fie no deɛ bɛrima no ɔnni sika bi a mpata sika bi a Hwan ɔde sɛ bɛma no. wampena me antɔn fie no? Register no na wɔn bɛ ɛɛ wɔn value ɔbaa dan no ho value a na ɔbaa dan ho bɛrima no bɔɔ ka ɛna oyi paper bi kyerɛɛ me ne yɛadorɔ fie no nyinaa egu so. Na magistrate no ɔka tɔn asɛm. Mpakyɛw daabi. Ɔse mu yɛnkɔ kyɛm 50-50. Mpakyɛw Sɛ kɛ ɛyɛ two options sɛ yɛnkɔ kyɛm anaasɛ yɛntɔn koraa deɛ kɛ no nko. Ɔse yɛnkyɛm 50-50 na fa wo part. Wo ne nkɔdaa no fa part na ɔnso mfa ne part nyɛ saa. Mpakyɛw Na adɛn na tɔn baa mu? Kɔmɔ no kɔdanee wɔ ho. Mpakyɛw. Nti mpata sika no so ɛ? Mpakyɛw mpata sika no sɛ bɛrima no so wɔntua sɛ maame antɔ no deɛ a ɔntua rɛ value a na ɔbaa dan no ho no ɔbɔɔ ka nti ɔde ate saa ka no ɔntua saa sika no. Kɔnare. Dan no so so a eh, obiara ntumi nsi fie ɔma mɛkyɛ because me, me lawyer no koraa mpo no ɔdi asɛm no akyi 2 years no ntumi ama mehwɛ fie no ɔba abɛkyɛ fie no. Nti dan no na ɛyɛ flat two ɛna ɔsɛ memfa deɛ ɛwɔ mu three na ɔno no mfa five no ɛna mese mate aseɛ three no nso so a sisi a ɔde me me ɛɛ eh, two rooms no ama ahan polisi ni bi sɛ wɔte mu sisi na me me soto one room sisi yɛ. Na kyerɛ sɛ wote fie hɔ sisi a me ne wo kasa yi. Bɛrima no so te he? Mpakyɛ ɔno so te fie hɔ. Ei. Bɔkɔɔ. Biribi ayɛ bɔkɔɔ. Mpakyɛ ae. Obiara nnidi nkuo bi hyiam. Mpakyɛ daabi. Na kyerɛ sɛ deɛ ɛha wo no sɛ ka wo deɛ no koraa no kɔnfa bi ma ahan ɛna ɔde ama wa ka apɛ no saa. Mpakyɛ ae. Ɛwɔ yi tiatiatiatia. Nti ka ɔno fa baabi a ɛso no na so fa baabi nsua no wote aseɛ. Mpakyɛ ae. Nkɔdaa no hwɛm te sɛn? Mpakyɛ nkɔdaa no hwɛm no wɔn kaa sɛ month bi wɔma me 4 millions month no so a. Bi a na ɔma me 1.5, bi a na ɔma me 2 million. Ɔma wɔn 2 million, 2 months na ebi mae. Ontua ɛɛ eh, nkwadaa no kɔ sukuu a mmea na mema wɔn sika de biara. Sukuu mpaboa ɔntɔ bi da, sukuu ataadeɛ bibiara mmea na meyɛ. Akwadaa yare koraa mmea, bibiara mmea. Nti mehu sɛ sisie na ɔpɛ so osisi me. Oh, oh, oh. Wosi ne din de sɛn? Mpakyɛ Kwabena Nkum. Ɛkɔbaa saa no, ɛɛ n'abusuafoɔ wabɔ wɔn amaneɛ? Mpakyɛ ae. Deɛ asɛm na wɔn ka wɔ nkɔdaa no hwɛ mu. Mpakyɛ n'abusuafoɔ no, ne sister baako yare bɛdaa hɔ no nti mede asɛm no too wɔn anim na panyin no ka kyerɛɛ me sɛ wɔn no asɛm no a ɛkɔ so no nyɛ deɛ wɔn pɛ no na wɔn nua bɛrima no wɔn ka biribiara a ɔno wɔntie ɔno deɛ ɔpɛ ne ho na ɔyɛ nti wɔn deɛ wɔn na nka obi abɛfa ne ba ne no ɛno na wotere ɛna agyapadeɛ aba mu a ka wɔn ka sɛ wɔnhwɛ no wɔntɔn no wɔnkɔ wɔ abere a bɛrima no ɔno wɔmfiri kurom hɔ nom nti kɔɔto na mede kɔɛ no deɛ ne kwan ara no no. Nti ɔno deɛ fotuo ɔbɛtumi ayɛ sɛ yɛ a menhwɛ nkwadaa no yie na nkwadaa no me daakye na meso yɛ ɔmo ate. Nti ne sister no na ɔwɔ breast cancer nti ankyɛ no wɔde no kɔɔ wɔn kurom na ɔkɔwuiɛ. Nti foɔ deɛ abusuafoɔ no bio mmaa hɔ bio. Bɛrima no firi kuro bɛn so? Ɛsɛ wasa dwaabo. Kɔdaa no deɛ wanyini wɔ mu paa di mfie sɛn? Pakyɛ 11 years. Ɔkɔ sukuu wɛn? Adukuro MA primary. Bɛrima no nim baabi ɔkɔ sukuu? Mpakyɛ ae. Ɔkɔ hɔ? Mpakyɛ ɔnkɔ hɔ. Ɛkɔ kɔba no sɛ wonni fie a, ɛɛ otumi tɔ aduane ma wɔn di? Mpakyɛ nnora koraa mekɔ akyiri anɔpa no, mekɔ na sika a ɛwɔ me ho sua nti, maame wɔn sika, mekaa sɛ mɛtɔ koko abrɛ wɔn. Nti na maame amɛduru fie ntɛm. Nti mebaa na ɔbaa ketewa no te ne nkyɛn su na mebisaa no sɛ adɛn a, ɔse kɔm de no. Ɔte ne papa nkyɛn resu. Ae. Na wantumi amusa ne ba no sɛ adɛn na wosu. Nti akwadaa no sɛ kɔm na ɛde no na osu. Na osu. Na mefrɛ akwadaa no yii koko no bi maa no. Nti na maame nso da hospital na mede koko no bi kɔmaa maame. Mo nyinaa mo te fie baako no nkwadaa ntumi kɔ mpapa paato kɔdi agorɔ. Ah, atɔ da wɔn kɔ hɔ. Wɔmpam wɔn. Mhm. Ɛhɔ deɛ neɛ 100% wɔayɛ adeɛ. Na chop money no na ɛma. Adɛn nti na kɔɔto ɛkaa sɛ wɔntua 150 no wankɔtua nto kɔɔto hɔ anaa wɔso wɔntua? Pakyɛ kɔɔto hɔ nom no lɔya no ɛka kyerɛ me sɛ mente ase na nka ɔmo ntɔne dan no ɔmo tɔne dan no. Wo wo lɔya no? Ae. Ɛnɛ wiase so deɛ wo lɔya ma bɛfa sɛ defend me. Na mpo koraa no yɛnkyɛ da na menya baabi mfa me ti nto na mema mema nya baabi nna. Na wo lɔya sɛ yɛtɔn fie yi a wowɔ interest kakra wɔ mu anaa? Ɛyɛ asɛm wɔ ɔman wei mu o. Judgment no aba sɛ yɛnkyɛ da na obi anya 50-50. Afei deɛ yɛkɔyɛ nkrataa ne akɔ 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 akɔgye judgment a registrar hɔ ne lɔya no ɛhɔ na saa ten line no da. Nyɛ saa na judge kan yɛ. Ɛyɛ asɛm. Ɛ judgment ne paper no bi wɔ wɔn fa nto TV no so. Ah! Ɛduru baabi paa yɛ nneɛma ma nneɛma bi mu yɛ akɔ fam wɔ kuro yi mu o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ wɔ ha paa o. Ɛsɛsi a me ne wo ka sɛ wo ne wo lɔya no ntam te sɛn? Pakyɛ me ne me maame kɔɔ ne papa hɔ na ɔkeka kyerɛ ne papa. Ɔka kyerɛ ne papa sɛ ma ne papa nka asɛm no bi na sɛ mema asɛm no wanhwɛ yɛ obenya asɛm wɔ kɔɔto hɔ nom no. Nti wɔmpɛ sɛ wɔbɛnya asɛm nti ne papa nyi n'ano mfiri asɛm no mu. Nti ɛyɛɛ saa no mantumi mfrɛ no bio, nso menka biribiara nkyerɛ because ɔka kyerɛ me sɛ asɛm no wafiri mu awie. Nti mefrɛ no a ɔnni mmoa biara a ɔbɛsan de aboa me bio. Nti register na last mekɔɔ no a register no ka kyerɛ me sɛ sɛ mente asɛm no ase deɛ a mensan nkɔ appeal na menkɔ nkɔfa lawyer foforɔ. Ɛna mese menni appeal sika, asɛm a yɛabua a yɛse yɛnkɔkyɛ adeɛ no deɛ menni appeal sika biara. Registrar no da so wɔ hɔ wɔ fi so ɛsi ɛ? Mpakyɛ ae. Wɔn na yɛ registrar ɔfi so sisi yɛ. Yɛfrɛ no sɛn? Pakyɛ ne din deɛ menim ba mewɔ ne number. Okay, yɛne ne bɛtwetwe nkɔmmɔ kyena yɛbɛkɔ fe so hɔ because kɔɔto judge sɛ yɛnkɔ nkɔkyɛ fie no deɛ a wo register wo nan sɛ wɔhwɛ akyire ayɛ asɛm foforɔ. Okay, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Aberanteɛ no ne twetwe nkɔmmɔ kakra. Okay, ɛyɛ asɛm. Yɛne aberanteɛ no twetwe nkɔmmɔ kakra na yɛnhwɛ na yɛnhwɛ na nhoma no totɔ mu a yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ sɛ nti a fie no ɔmpɛ sɛ ɔbɛkyɛ fie no de ababaawa ne mpo koraa no wɔde two rooms so ama ha yi ɛwɔ ababaawa yi part san de kɔma tena hɔ fɛ wɔ ɛfiri sɛ naane ne wade ɔbo wɔ no awadeɛ no mu te yɛ mo firi kɔɔto ba wabo biem. Mpakyɛ daabi. Ah, okay. The sciatica expert yɛ 21st Clinic ɔdɔfoɔ. Yɛnkɔ na yɛnkutu sciatica yadeɛ no ase. Yɛtu sciatica yadeɛ no saa sciatica no ɛyɛ yie paa. Nsuo sisi ɛfa osire mu na akɔ kuma kɔsi naase ntirim yadeɛ ɛtwu vimvim ɛyɛ papapapa. 21st Clinic baeɛ no. Okay, hello, hello, pani memoadwo. Yeah. Biribi abɔkɔ deɛ? Nyame adom. Nwummerɛ deɛ wo ne Ofosu Aboagye, Sompa TV, ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ kakra wae. Metie. Ababaawa a yɛfrɛ no Cynthia odeɛ no. Hello? Hello. Ababaawa a yɛfrɛ no Cynthia odeɛ no. Ah, na meyere no ba ɔde. Me nna gyae ma ɔde ma kɔ court. Nti ka ɛho asɛm. Pani ɔkɔɔ kɔɔto no ɛkɔsii sɛi? Ɔsɛ kɔ court. Court yɛ sɛ ɛyɛ agyapadeɛ a wɔn yɛn ntɔn na mema no ebi. Ɛna ɔde mpanimfoɔ baa sɛ wɔmpɛ sika, wɔpɛ fie. Ɛna ɔde n'abusuafoɔ baa na mema no fie no bi. Na ada a yɛpass judgment ɛwɔ court hɔ no, the last day a judge ne kaa sɛ asɛm wei no ne nyinaa to bɛtwa ne no, magistrate a wɔtena adwa mu no de asɛm no ɔkaeɛ ɔsɛ mo ntɔn anaa mo nkɔkyɛm na obi amfa ne fa. Masa deɛ, mpakyɛw, court wɔ hɔ wae. Nti deɛ mbɛtumi aba no ma bɛfɛ. Menim sɛ kɔɔto hɔ na mefrɛ wɔ na wo so wɔ kɔɔto bi, enti na mebusa woɔ no. Saa na aka deɛ asɛ asɛm no kɔɔ court nti mentumi ne wo nkasa, nti ɛneɛ mommra court hɔ na mommɛ. Enti kɔɔto abu asɛm no, ɔkaa sɛ monkyɛ dan no mu anaa monkɔtɔn? Bɛsɛ ɔse yɛnkɔtɔn, ankase yɛnkyɛ dan no mu. Enti ɛkɔ kɔba ne sɛ ababaawa nya sika no ɔno abɛtɔ dan no a, ɛno so ɛ? Wo so ayɛ dɛn? Sɛ ɔbɛɛ wanya sika, ɔno na ɛpɛ sɛ ɛtɔ dan no. Wɔno wanya sika, wo na ɛpɛ sɛ ɔtɔ dan? Ae. Wohwɛ wo deɛ bla court, wɔba court hɔ dɛ sɛ ɛsaa. Anaa wo a wobɛtɔ? Ɛyɛ sɛ ɛyɛ hwɛ masa, wo deɛ mommra court. Me ne sɛ wo a wobɛtɔ. Ɔbaa no nso ɔpɛ sɛ ɔtɔ fie no, nti sɛ neɛ ɛba kɔɔto koraa no, ɔbaa ne yɛbɛtɔ fie no de ama no. Sɛ me me tɔ na mede sika ma no ɔgye. Wo deɛ mate, bla court hɔ saa. Afei saa na mo bɛka deɛ a mate sɛ wae ma saa mate mate wae, bla court hɔ na bɛtɔ. Anaasɛ obi fo yɛntɔn ma obi foforɔ na ɔmu mmienu nyina obiara nye ne sika. Masa, sɛsi a saa na woka kyerɛ me a mate. Court na bɛ sɛ sɛsi a sɛ ɔpɛ no saa deɛ a sɛ ɔbɛba court hɔ, nti wei deɛ sɛ mene nni asɛm. Ɛnyɛ abufuo, me ne sɛ sɛsi a no yɛma value ano value wie a na wɔhyeneɛ no obi a obɛtumi atɔ me koraa mepɛ ɔfe nso abɛtena me koraa mo sika a mɛtumi atɔ wopɛ no saa. Mmara deɛ a mate, wo deɛ bla court hɔ sɛ ɛba sɛ court wɔ hɔ. Na ɛmpata sika 150 million no yɛsɛ wo so wontua, watwe kɔɔto ano awɔ fam. Ah, matwe kɔɔto ano afom a bla kɔɔto hɔ sɛ asɛm a ɔmba bɛka no wɔ ha efie no na wɔka saa no sɛ du hɔ a yɛbɛka anaa wo deɛ woka sɛ wo deɛ ɔde asɛm bɛto w'anim a woatie n'asɛm na wobusa me mmerɛ a wo O wante saa, enti na manya adagye a wototo bɔ me sɛ memmra kɔɔto hɔ no. Pani, na wo ma no sukuu kom ne ɔmo hwɛ mu so te sɛn? Woyɛ dɛn? Wo mma no sukuu kom ne ɔmo hwɛ mu, ɔmo adidie mu te sɛn? Wɔka ɔka asɛm na wo deɛ woatie ne deɛ, bra kɔɔto hɔ na bɛtɔ fie no wae, bra kɔɔto. Akɔ interest ɔno apɛ sɛ ɔtɔ fie no. Okay, ne voice saa wɔ ha, yɛbɛbɔ ataato. Yɛpɛ sɛ obiara hu sɛdeɛ aberanteɛ no ɔsi teɛ. Yɛnkɔ computer so adwadie mmra sisi a. Sɛ na okay. Ɛɛ ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ o. Magistrate akasa awie. Wawie o. Wapaase judgement nyinaa awie. Sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔkyɛ daa no 50 50. Na ɛdɛn na ɛkɔda ne tɔn? Ɛkɔba no sɛ ana saa asɛm a meka yi ɛyɛ lɔya no anaa? Anaasɛ ɛyɛ registrar no anaa? Ɛna lɔya no koraa nso koraa no ɔne tumi. Kóòtù biara yɛ registrar dea. Nti hwan na ebetumi akɔsesa eh, magistrate ano asɛm? Ɛyɛ asɛm foforɔ o. Ɛɛ ansa na ɛbɛbɔ aberanteɛ no no kwaku ɛɛ asɛm yi deɛ mewie aseɛ te. Ano ɔden. Ɔfɔ so ɛɛ mɛnkyia yadɔfo nom ɛɛ the Gosh collection. Ɛɛ yɛn aberanteɛ no voice no wɔ ha yɛn yɛn tie. Ah, Ɔde kaa de asɛm no akɔ police station, ɔde firi police station, ɔde akɔ TV station, ɛna wɔsan de afiri hɔ san de aba mo hɔ, na afei ɔno ara dɛn na wɔyɛ no? Wosan de n'abusuafoɔ aba ama yɛaka asɛm no over 3 months ni, wagye n'agyapadeɛ. Afei dɛ ɛyɛ asɛm na ɔsan ɛyɛ. Ah, wɔse n'agyapadeɛ no, three rooms no a wode maa no no nso so no saa de kyemba ɛhɔ ama ahan. Sɛ fie no, court yɛ se yɛntɔn, yɛtɔn na wabɛfa akyɛ na wagye bi. Already nso dan no obi te mu dada. Ɛnyɛ sɛ me na mede maa ha yi, obi te mu a na asɛm no wɔ court, court anti no. Ɛna aka me bɛyɛ ne one year ansa na nka aba so na wafa. Waba ama yɛaka asɛm no, w'abusuafoɔ nyinaa ka ho, wɔn atie awie. Ɔno ne se wode police officer bi na akɔ akɔtena mu. Police officer no sɛ 2 years na wode maa no, but woka kyerɛ no sɛ one year. Ɛna nkwadaa no nso so sika no a ɛsɛ tua ma ɔmo, ɔwɔ a 2 months bi a na ɔde 200 bi aba abɛto. Ɛna yɛkaa sɛ pata no 150 million old cedis. Maame, maame, m'asɛm ara ne sɛ, asɛm no, sɛ wɔse wɔka a, me, me ne TV station ni asɛm biara bio, nka asɛm akɔ court, akɔ baabiara. Ɛnnɛ, wɔasan abɛgyina TV so no wɔka a, me, me ne obiara nni asɛm ɛka bio. Deɛ wɔpɛ sɛ mobɛtumi a mobɛyɛ no, me deɛ mewɔ ɔpɛ, mekɔɔ baabiara, mewɔ ha. Obiara koraa nso nkaa sɛ ɔbɛyɛ wo biribi. Asɛm mu nkyerɛmu na yɛpɛ sɛ yɛnya ne yɛhu ne nokorɛ nti no sɛ. Asɛm baako pɛ, onya kɔ court a, ebi asɛm yi, sɛ wiase no menhu deɛ nipa wɔpɛ ne wiase. Asɛm wei, court a meyɛ akɔfa evaluation abɛhwɛ biribiara, wabɛfa ahyɛ, wo ne w'abusuafoɔ aba ama yɛabɛka asɛm yi. Wasan aka m'asɛm, me me dan a me wɔ mu no, wafa m'akyi abɛtu ɛdan no, trapdoor a ɛdeda ano nyinaa wabɛtutu ɛwɔ abere a wammɔ me amaneɛ. Ɛyɛ bi baa na ama mede ɛdan no maa nkurɔfoɔ, wabɛtutu trapdoor no nyinaa de ɛdan no, ɛyɛ me time a ɛwɔ mu no aka sɛn. Ah, wɔse wode maa no 2 years. Nti police officer na akɔmfɛm akyerɛ sɛ ɔde mede maa no 2 years. Ɔno ne baayɛ no, asɛm a ɔreka no, kɔ a wɔde akɔ baabi no deɛ, ebi ɔno nso n'akoma ntɔ ne yam, baabi nso so a nso wayɛ w'asɛdeɛ, but ebi still a no, ɔno na ɛnte ne ho ase a, ne yɛhu deɛ ɛbɛka akyerɛ no. Baabi a ɔde akyerɛ kɔ no, me koraa no, nka mo fam koraa, ɛho nhia sɛ megye so bio because asɛm baako pɛ, akɔkɔ 2 years yɛaka awie. Afei deɛ like sɛ wakɔkyerɛ wakɔfo abusuafoɔ aba abɛfa akyagye efie no bi adansefoɔ wɔ mu a ɛyɛ 20 years mu nyinaa yɛaka asɛm nyinaa awie na wosan de kɔ baabi bio deɛ a wosan fa ama mɛmɛ sisi ano mɛmɛ nkasa bi. Anti police officer ne deɛ no one year na ade ma no te sɛ wei na. Sisi a mene okasa sisi ano police officer ne deɛ no aka ɛyi aka one year na nta ama so ɛdan no already no na police officer ne sim dada onim ɔyɛ aware ɔno sika na mde maintain dan no ɛna mde maa no na ɔno watu na ɔde wei abɛgye nti asɛm a wɔrefɛ no ɛyɛ 2 years, 2 years no nso wɔatwa one year ɛna aka one year. Wode w'abusuafoɔ aba ama yɛatena ase aka asɛm ayi. Afei saa nsɛm yi nyinaa ɛsan ba hɔ yi mementi ase o because asɛm no sɛ wofiri sɛ wabɔ nyɛsɛ bi a wokɔfo abusuafoɔ aba ama yɛatena ase aka yɛ no madam deɛ mɛka no wote nase. Nti bi deɛ masɛm a ne sɛ me deɛ mene ne ni ɛyi explanation biara wɔ saa deɛ no sɛ wɔsɛ wɔnte ase a sɛ court na wɔbɛkɔ afi a wɔnkɔ sɛ asɛm no wɔde kɔɔ court ɛna TV station no nso wakɔ baako. Ɛnyɛ wei nyɛ first time wasa akɔ eyi obi asɛm yi wasa akɔ ama wɔn asa afa ne ato wɔn ahu sɛ nneɛma a wɔyɛ ne nyinaa no. Nkɔ hwee na me. But nkwadaa no deɛ wote w'ani hwɛ wɔn kama. Da koraa me ne wɔn nyinaa na wɔ fie, me ne wɔn ɛm da koraa me ne wɔn nyinaa na ɛtena fie a me ne me ne wɔn nyinaa hyɛ dɛm ɛno aduane didi yɛyɛ biribiara me mo me biribiara ba adwuma sɛm na asɛ ɛnso month so a sɔtɛ ma afɔ deɛ metumi ma 300 already me nkwadaa da bi hia wɔn wɔ fie a wɔn bɛbisa me a mede mo wɔn. Ɛnda koraa me nka sɛ me ne nkwadaa nyinaa na ɛwɔ mu. Me me deɛ sɛ fie no yɛ nyinaa yɛ pɛpɛ ase. Me ne nkwadaa nyinaa na ɛwɔ fie a yɛ nyinaa wɔn fi sukuu ba a me noa aduane ma me nso na ɛdi me biribiara. Na asɛm a asa de ba no dɛn na mɛka. Dɛn na ankasa ɛba yie ɛna honhom bɔne na ɛha no because nneɛma a wɔyɛ no nyinaa kyerɛ direct sɛ wɔni adeɛ bɛ mede asɛm bɛkɔ Ɛnyɛ no wa wasa de gya ato aba ba bɛgye wa wo dan a asɛm a polisi no nti ne biribi agya yɛaka asɛm nyinaa awie a w'abusuafoɔ wɔ fa yaw ne mmaanu ɛne o o o ɛyɛ wo bra ɛyɛ wɔ fa mmiɛnsa ne yere yɛaka asɛm more than bɛyɛ sɛ 5 months ni afei deɛ baabi a wasɛ adi menyɛ wo dɛ. Okay. Ɛyɛ asɛm o. Maame, ɛɛ wo kunu sɛ wɔɔbayifo, onim sɛ wɔɔbayifo sɛ honhom bɔne bi na ɛha wa. Ɛte saa, wohu wo ho saa? Mpakyɛ daabi. Na ne na ɔka too soɔ. Ɔse sɛ bɛyɛ na ɛyɛ wuo, sɛ honhom bɔne bi na ɛyɛ wuo. Mimi wiaseɛ te. Anaa biribi hyɛ w'ani ase kakra. Mpakyɛ menni biribiara. Sɛ ɔne wo na atena nti ebia na woahunahuna no pɛn a. Nka mewɔ biribi a sɛ nka deɛ ɔyɛ deɛ nka kɔɔto hɔ koraa nka nka me ne koraa nkasa. Nka wo biribi saa. Ah. Ka ma ne nkasa kɔɔto. Ka bɛyɛ ne dɛn. Na nka ɔno apene so sɛ dan no mo nkyɛn no nka ma me yankɔ ankɔ dan no anaasɛ kwan a register ne lawyer no de me faa so no ka me so nka mewɔ deɛ mede bɛyɛ wɔn. Wo kunu so ɔno aduane ɔmaama no bi di. Pakyɛ ɔno ɔnoa aduane. Ne yere mo na ɛde aduane brɛ no, ɔno ɔnoa aduane. Ne yere anaa ne yerenom? Ne yere mo yɛ tu sisi a. Ah oh okay, Ɔmena Asamoah. Ɔsɔɔ bɛrima. Eh, Kafra, ansa na eh, ɔpanyin Ɔmena Asamoah bɛba mu no, kɔɔto no hyɛɛ sɛ wɔn nkɔ court registrar hɔ na wɔmpɛ valuer. Ɛmfa mma wɔn na wɔnkɔtɔn efie no 50 50. Enti sɛ yɛtɔn no 100 cedis a, ababaawa no deɛ wɔ mu 50 cedis, barima no deɛ wɔ mu 50 cedis. Ɛna afei nso kɔɔto no hyɛɛ sɛ ababaawa yi kaa sɛ ɔpɛ mpatasika, ɛɛ compensation no bɛyɛ sɛ ɛɛ 20,000, 200 million. Ɛna Kɔɔto no hwɛɛ sɛ aberanteɛ no srɛɛ sɛ ne sika ne sikasɛm wɔ fam, n'adwuma asɛe nti no, kɔɔto hyɛeɛ sɛ 15,000 Ghana cedis na aberanteɛ no ntua mfa mpata ababaawa yi, na monthly anaasɛ bosome biara no nso nkwadaa mmiɛnsa no 400 Ghana cedis na wɔn mfa anaasɛ ɔmfa ma nkwadaa no wɔ abere a maame no nsa esɔ mu nti no saa efie no a wɔka sɛ ababaawa no yɛ sɛ nka wɔn retɔn koraa mpo no a ne five rooms no a ababaawa according to ababaawa yi no bɛrima no anya five rooms ɔno nso anya three rooms Ka onya. nka wɔnnya that five rooms no wate ma aseɛ wɔse 50% 50 50 eti yɛtɔn no sɛ 1 cedi a wei deɛ 50 pesewas, wei deɛ 50 pesewas. Enti saa na asɛm no teɛ. Ɛna ɔno no sɛ ababaawa no de n'abusuafoɔ baa sɛ ɔpɛ baabi atena nti wɔn kaa asɛm no wɔ hɔ. Ɛna ɔno ama no tene na ɔse wɔpɛ tene no nso so a ɔfɔ sɛ ɔbɛrima asɛm yi wɔn buaeɛ no ɛyɛ 2022 seesei yɛwɔ 2024 according to ne voice anaasɛ ne statement a ɔde maa yɛn nso yɛne no twetwe nkɔmmɔ no ɔreka biribi sɛ na polisini bi tim ɛna kɔɔto antu no nti na aka ne one year. Ne one year na ɔmo kaa asɛm no yɛ judgement na ɔmo ɔmo de bae no 2022 ɛna ɔmo buaa saa asɛm wei sei ɛna aka prosini no one year a ɛna ɔde prosini foforɔ aba abɛtena mu sɛ ɛbɛyɛ ɔbɛtwa one year ano. Enti n'asɛm no a wɔka sɛ ɛdan no hann ho no nsisi so. Enti saa na kɔɔto krataa no a ɛwɔ ha sei no no in the Circuit Court of Finso Ashanti Region held on Wednesday 31st May 2023 by Justice Frederick K. Twumasi, Additional Circuit Court Judge, kyerɛ sɛ ɔno na kyerɛ sɛ wɔhwɛeɛ a wɔtenaa ase anaasɛ asɛm no so a wɔnom atumi ka no sɛ nti no deɛ ɛwɔ hɔ nyinaa nso ɛno no so bɛrima. Na kyerɛ sɛ ɛɛ paper no sɛ wɔn tɔn fie no. Wɔn ntɔn fie wɔn ɛyi court ɛyi registrar ne wɔn fa no 50 50. 50 50 ɛyɛ hu. Ɛyɛ asɛm ka kɔɔto aka koraa na asɛm bi wɔ kɔɔto tumi pagye yɛn nsa de kɔ fie. Nti sɛ ababaawa yi kɔfɛ n'abusuafoɔ sɛ efie no koraa mpo. Sɛ nkwadaa no bɛnya baabi ada nti yɛnkyɛ Ɔnyɛ mmienu ne a, saa na ɔno ɛyɛ akyɛ very mmiɛnsa. ɛyɛ very reasonable. But mmiɛnsa no koraa wapene so. Ɛdan no yɛ adankora 8, meboa anaasɛ ɛyɛ sɛn? Adankora 8, wo bɛrima wafa num, ɛna nkwadaa no ne maame maame no nso so afa mmiɛnsa. Nti kwan bi so koraa no, maame no deɛ baako aba abɛdi wo hɔ, but ɔsɛ ɔne wo ntwe. Na sɛ no nso ne deɛ na baako na mmiɛnsa na wɔte mu no, ɔte baako mu, na sɛ wode kyɛn bɛn hɔ no, mmienu na ɛka no, ɛka ne deɛ ahoma no yɛ mmiɛnsa no, saa deɛ ama ahan ɛwɔ abere a wɔsa agye ho sika deɛ a, n'asɛm na wɔka no nsi so according to date yi a yɛnya yɛ yi, ɛne ɔno ankasa no so ne date a wɔde ma yɛ sɛ prosi ne bɛtena mu no, aka no 1 year no, ɛnhyɛ da nsi so. Okay.